OKFM 101.7. Na sani ade achebia adwumadie no yesua de na motivational message amede ma won title ne ye work diligently. Work diligently. Now when him say I love stories and he say eba say me the message ba normally me first stories if he say obi ana mo tuo no e na betimi asua bibi e de free mu and na life is full of stories obi a wo be hia ne bia wo ye story wo ka na brabo ba bia wo free ne wa fa mu wo ne choices a ye story ne mistakes a wa make in life ye story enti na I love stories na owura bia wo ne ne yere etena se and no mudru maybe no so person mu be business na so person mu entrepreneurs na wo yoma gin so mu be business no and oba na de kakra ba na bema no so de kakra ba e and wo mu share business na se na wonim se wo pese wo entrepreneurship se wo wura mu a just wo make sacrifices bebre and just wo ntimi se wo share adwuma se na wo so don sa bebo mu a adwuma na beto apen adwuma na begu na mom se wo chance a ese se wo make sacrifices bebre ene maybe wo hompo a wo ntimi nye efise wo pese business no egia na naso eti se bia ne ma mienu na wo beto manfa so wo benya no you have to plug it back into the business this wo san de sika na ewura adwuma nim wo ntimi ni se wo di adwuma na begu adwuma ne begu sesi a nti wo mfa so okra no ebi a 10% bi na abetimi di ahye ho be 90% de esese wo plug no back into the business wo di wura adwuma ne mu na adwuma no ekonanim eti wona na yire no wo mo make sacrifices bebre aduane a no wo mo kondo wo mo ntimi ntobi ni atade ayi wo mo fe pa wo mo ntimi ntonhye vacation ankrofo okoi wo mo ntimi nkobi enti wo mo make sacrifices wo mo mienu yere wo mo ho ema edrum pempenso bi no adwuma ne begina ne nan so a se wo mo yisika wo mo no mo de to wo matade papa bi hye anaso wo mo de di aduane wo mo pa ebeboa wo mo de si wo mo fi a enya de ebe ha adwuma no efse na wo mo emfa so no etimi abayie ena enu achi so business na etimi agina ne nan so na ebe a business no ekoso no mo fa wo wura bi ene wo wura no eba ya na owura no eye adwuma e wasa business mu na owura no wo ye adwuma pa na wo ye adwuma che enti eduru mre bi no owura no se ebra so se wo so me wura no me ne masomaso mo ache nyame eye adomu a next year na me pese me retire me free adwuma na me koje ma home e kakra na wo ni wura no ka so okay adwuma bi wo mpese wo ye ma me ansa na retirement no aso eti owura ye adwuma ne ye ne de ebo ne pa se wo wasase bi wo ho na asase no owura bi se won sifie ma no eti won hye na won sifie no ema no se de be ya wo betimi aton safi na kire no na wa ma ne ko retirement enti wo chance ema ne sika eye bibia kopem se owura ne sifie ne wiye owura ne sifie ne wiye breso be ko retirement wo se papa mabanti de wo de beja me kwan eno so o efie na me kan sesi no ana me kan se wo wura bi na se minsi ma no sa fie no na me de chewo me de fie no emma wo se retirement package sa suma wo beso mi wa adwuma yi mu ahofama a wo de ma me na bra so sa wo se ene bi adwuma no wonya bie mu ana so pese okoje wa home a sa fie na wo siye no na me de ma owura ne gina ho no wo su etu omafo mu gina wo nyansa da we na tears of joy ana se de na o gina ho a wo su na no no wo ba beka nanu mo asema ka se sa fie no wo siye no se iron rods no wo de be ya na wato de enye papa se cement ya na yehwie nsu agum enti wo sifie ne basa enna sabre edi fie no eche no nti onim se fie no so okotena mu a wo ahwe bebu agu no so daache eti eho enna no oba beka nanu masem se se ni se no ye efise no onim se bia kono oba beko no adwuma wura ne sika wo de mama no na bia na enso eti na wo wiewia no ho na edan no wo sie ne sika no odi esie ne se bia $100,000 and odi sie wo di mu $50,000 enna esie na half ne de ekọ ne botom na adesua bi wo mu a mepese ye nyina yesua bibi efri mu se de be ya ebetime aboa enkrofo wo mo bi adwuma e wo Ghana ha omo ye entrepreneurs sa wo ben wo mo na na wo mu di nkomo a ye wo sacrifices bi wo ho mo make ya menua wo wuntimi nye ahofa ba bi a wo mo ye no wo wuntimi nye enti se wo bi adwuma na no de akonya ne ba wo se bra bedidi kakra eye privilege ema na eto da bia ye complain dodo se nipa no a adwuma na enne ebi adwuma na konkan a ebi a wo hunu ane ka wo demu na wo complain ana se bia wo hunu fi a wasi na wo complain no san sacrifice no wo si so no ye kan se yanka wonye wone na yire chance ye no na aduane wo mo pɛ no wo mu ni enkrofo ko vacation wo mu nkobi
enkrofo to ntade akese ye designer wear no wo mo de na pampan ena ne hye wo mo enti se na adwuma na gina no aba begina mu na wudidi nkakra me pese wo hu se work is a privilege enti jaise aye complain no e se nipa nka wa make sacrifices a enkenye adwuma nkani ho a wudidi ho wo de wo hye mfaso a wonya busa ho se sacrifice na o make ye no wo betimi aye sacrifice ni bia na sacrifice na wo wura no wo director no wo manager no make ye no enne adwuma na ba wa ba betene mu a wonya 200 Ghana cedis na 100 Ghana cedis na se kakra die no sacrifice me pa cho wankasa no wo betimi ameki bi kakra no kro ye de ma wo no emu die hi na watimi de ato ho enti esese yenya adwempo bi efa adwuma ho work is a privilege se obi adwuma a wo hyemu no se kakra bi mpo no de ma wo a se adwuma ni ho ekombede wo 2020 COVID-19 ba ya wo mo anu wo mo adwuma mo eyi wo mo die na ebi mo ha no wo mo complaini enti wo mo nyi wo makoma mu mfa nya adwuma enti eduru ho na adwuma na aboho enti se adwuma na wo hyemu no wanya wa fam die ama adwuma na anyina dache adwuma na sey a wo besum papa adwuma na wo muo no ka hunu se kakra na de ma wo no eno na ma wo kɔ a wo ba busa ho se enne se adwuma ne fold up se adwuma ne gu a wankasa wo be yedai 2020 ye yi nkrofo adi mo kotena fie wo mo tiadwuma ene maketua nye ena kakra ye de ma me na wo kasa ena akatua na wai sa akatua ketua na wo gye dama e de atusere sa 500 Ghana cedis ne ye de ma wo 600 Ghana cedis no a na wo complain ene wo gye dama atusere wanya wo famu di amfa mo adwuma na ma adwuma no anyina no eduru bra emu odin no na sese ye pamo ma wo firi mu efise wo hu nimfa so bia enti ene work diligently sene Paul e ka kire ye e wo efficiency no wo se enkoa samo ye adwuma munya ma me asafo awurade ye adwuma ne manyame fise nyame ne yakatuafo onyame ene ye source ene se wo perception bi about work eye wo se wo employer ne se wo ye ni favor adwene ho biem nipa na wo ne ye adwuma ne se ye wo se wo no wo ye ni favor obi wa wo ye adwuma ma obi ogyen se wo no mom na ebuo nipa wo no na ebuo wo efise nka wa mi adwuma na nka wo tifie wa mi adwuma no a enke kom de wo yi wadi sesi a wo pa adwuma ne Ghana ha wo bebre enti baabi a wakwa akwahya ne fa akoma papa fa adwene emutie fa ye adwuma ema adwuma ne nyina na daakye bi edrobre mu odin a adwuma ne wa hotoso adwuma ne ngu ana ebre kro no wanso benya kakra di savings and loans companies ye gu ye ya na mpanifo edanu ni mu adwuma yefo ebi mu di sika ye ne ma ensem fata no me patro ne se wutifie o savings and loans company no agu enne wutifie na nko wo hyemu no wo 700 Ghana cedis no 600 Ghana cedis no enka wo ye ni ya nka wo da so edidi preko ekum nipa edidi dan ne ye mpanifo ne kan se wo se edidi preko ekum nipa edidi dan ene ye enti hye so say work is a privilege enti complain bebrebe no busa ho se ne sa adwuma we efodu up adwuma ne gu a wankasa hemfa na wobedidie hemfa na wobekɔ fasha wadwunu mu sa na yire ho na fa eyi adwuma na ebeboa wo ana de etosom yensa medi ewie babia wo ye adwuma bia no fa adwuma ne se eye wankasa wo dia emfa ho ne wakatua fa adwuma no se eye wankasa wo dia se eye me ana mabie sa adwuma wo ya sei na meye no ana sa wonye ne saade a ene esesa wadwene efise ewiase wo read Galatians chapter 6 verse 7 na wo se onyame yensi na twetwe de woni padua na eno anu wo twa sa wo pese daachi bi wo bie wadwuma na nkrofo papa be adwuma ma wo na wo de ahofama som wo de ene wo nso obedie na wo hyemu no fa akoma papa ye adwuma no ne jai complain ne jai akatua nsensem na wo kan efise adwuma ni ku asa akatua na kora be bow sa kakra na kuta wo no ebe bow enti work diligently adwene ye hye wutim adwene bia esesa wo de tena adwuma mu ne se adwuma we meye ne te se me yankasa me dia me de makoma ne madwene eye ne yie eno na nyankopon behwe so ede ahyira wo na daachi nso wo benya wo de obia wo nyame de wakohye ba bia wo mua ma adwuma ne ntompo no wo nya wo de da wo ni yie da se wo bia adwuma taxi driver wo bi ka na wo ka no wo ye adwuma ne basa na totamre wo de totamre mu mfa ho busa ho se ka na ye wankasa wo de ntu be driver ne sa trotro driver se ka na ye wankasa wo de a enti wo be driver sa sales no ye de bre wanka be ye wo de store na wo tia no a wo wie mu niema no sa cosmetic shop no provision shop na wo wie mu niema no busa ho se enti se eye wo de a wo be manage ne sei ana eti adwuma bia ye nyame aye wadom de wakwakọ wura mu no it is a privilege for you ye ne te se wankasa wo de na ebrepam ne daache nyame ye wadom na wokọ wanim na so timi bie wo de a onyame de nkrofo papa bebe wakwam abeboa wo nso adwuma na ma na nyini
if say ebere bi a wunya akwanya no wo bua wo bi adwuma ema ne die eti me message ne say work diligently tokro bi a wo hye me kan wo say okayfm 101.7